say man mo gari nyina bo me kwa me so na nso so say you got something he tell you no nko ba bie no say ma wo de ma obi ane de ensisa ena ayi what they say ye de ndakasi etunufo ne de puntu etunufo na adwuma pa what so ye e de ma say be yewura ne sikadwa no e ho hia pa oh anka ebedu da pa na wonam na yewura bedu ho no ne bu ho ne dia ye wo se de ye ma yewura to mo tin nko na na wo ya na makoso nkante na me de aba ni nya adwuma ne ye da na ya me fe ya me te se me kum na me be yewura santehene me ko so ye enti mo so wo ya bofo ne de mo mra na mo mesom se bofo se wo yewura santehene wo adwuma ne so ye ni yi a wo animonyam enhwere wo na de obeye bia nso ebe ye kama zambuto ye kan ye muto ye kan adwuma yewura de ma wo no sa wa anya empuntuo no emma sigadwa enta wa kirima sa puntuo no emma na adwuma wo de ma wo se ye fama no sa wo ye pe bon se bibia na ye from hey ye president na me na mada pa me ba president sa na so de no ye no ehye me pa na yewura no so na ma do se ye na aye kama ndi no wa bo adwuma ne de enda aye ma okwanya no be so agire yewura no ebe bia no hwe na ye na ye budu putu amesa na de ma no that's a bru you know me bru fimania au bru na orba no me ya tsake mo fo bone zi no zo ma siti tsaka pomo buzu etika titu we pa lo we jo akase pa o fo ko bi mo sabaye o bi mo pa mo fo bene ne fiba sana de ma se pomo ko mo ko so ma ko so fo yi pa mo da kwasa o so na se so o de tsaka no kwa Nanti, non que lui achète. Avec meilleur on a souvent dit. On brassier. Les filles de haut et puis nous filles. C'est un coup à saber. Lui on se bat et la moussou. Ou pas mania, au bon ne pas mania. Moi fait beaucoup de haut. Il a bien pour la tracer. Il nous dit déjà haut. Le plus d'ailleurs, bon pas mania, bon on a ça, on nous dit là haut. On nous dit bagay. C'est le soin ça nous dit encore. C'est le soin. Là c'est pour rien d'en dire. Ni na no modino. Elle na no so education. Ma son se bon na ntitia. Elle be yin shama. No no mo na ba peso. On se dit so. Nura kakra nso ekanse mesre biama ohina wo be na odaro ma kakra kire no se de na bebre aka no osun ana pije nipa enti wo be so pro ho ase na amamre ni amane a oso wo ye wudi so a enkanka de na nan bebre aka duma wo bi mesikada e mo ani pa so da esa wo yesa de wei na wo kro mo fo so wo ko mu nyina bom na mo ya ani de beye ye ani de beye mo na ye nsira ti be se ka mo nyina bom na bibi be a wo beye bia no wo busua fo no ma so se mo nyina no na da to nche na abua no akekere ho na afi so onye be nya ahini se de ne de wadi wo do abai bibi de bia wo de bia no se de panini wo so wa akere no na wo ne na wo ya e be na ye nsira na abua na hwi ba man no so ayeyi Mira Odaroma, my choir news in chill. Mira Odaroma, Nanami Nala, a two folk, Odaroma, almost as a pediatric, no sleeping chill. John. When you tell you are brother, jump on Babu. Because I'm a caca. You know, you're so that's what I'm saying. But if you are lost, don't you know the chairman? You know that Ramo. Something to a jump on. Maybe
so ansana bedu ba ni nyina na bɛdi champo sɛ na bɛdi bedu ɛba ni nyina ewura odumo ho etie sɛ bi ansana na aba ko basa so sini nyina odumo nyina so nye baabi a minim hɔ gyina baabi a motie nyinaa meba na yo sɛ sɛ ba na do motie nyina odumo nyina no ba ho etie dwumadi a de ma minim dwumadi si dwumadi a de ma dwumadi a oduma no wɔde bɛbɔ so ansa no ɔne no aba so na bo so na so asɛ na bo fo de no ba yo si a wusa kyerɛ me ne sɛ yo na ma brɛ me nti na me ma akwan sɛ so akyerɛ me wɔ ha sɛ de bɛyɛ wutrim bɛyɛ fitaa na yo sɛ be de ti na so na bo ko so akyerɛ no no ni ya sɛ sɛ bu ko hinam ai de bɛsɛ bɛsɛ de he wo so asɛ wo bu ti bɛ fra yi no ko no papa ɛde abɛ me ti na wo ko so akyerɛ no etie wusa kyerɛ no mfa mbra na me yo na be hunu sɛ me na wo kum nam bia brɛ me yo so munye fitaa na fa brɛ since the no so akyerɛ ba asɛ na ho tum na so na ko fa no dropa no so akyerɛ sɛ bi to fa sɛ bi de sɛ bi na ba no ko na bo ka brɛ wo no ɛbi to so akyerɛ sɛ to fa no ko na pa da bɛ aba so sa te etie ba ka kyerɛ sɛ wo ahobrɛsɛ o ma sɛ ba o ka kyerɛ wo ho brase de tutu oso nyina na nyɛ no korɛ na nti sɛ sɛ ne na so ne na na ko ne na ma wo abra abra sa na do bɛ nti agya shi ba ba ne so abra sa no ba ni ba yo etie wo ni ani die ma me wa so ba so so ni ba se ni mo wa ti me twin fa no so na si ba be ya ha ta bi tu fa so de ni o ti so o de oyan fu so bia bi ne menya wọ́n ti wọ́n sọ̀rọ̀ kò so bí a sọ wọ́n dẹ̀ ọdún náà. enye kura minim de to kure na na me ko ho ache na so minim ni nyina wọ́n sì dẹ́kun ọdún so ní wọ́n kọ́ ní kókó ní wọ́n nyinaa bí a kọ́ ní bí a bẹ̀rẹ̀ ní wọ́n ha. etie so kunsu nam na mu a wi ilé ọ̀sẹ̀ náà gbà so kò so ọ̀nà wọ́n wọ́n bọ́tọ̀ wọ́n nyinaa dada. se mo nyina minim ilé ọ̀sẹ̀ abai nya ho bra wo ma di mo nim kan nyina ho bra se buo ni ani die na de ọ̀sẹ̀ sọ̀rọ̀ bó ló kẹ́ nyinaa bẹ̀rẹ̀ fún wọn nyinaa wọ́n nyinaa bí ló kẹ́ abẹ́tú wọn òun nyinaa wọ́n bẹ̀rẹ̀ sẹ́ bó lè ní di wọ́n bẹ̀rẹ̀ bẹ̀ tó aso. etie minim se wa bai wo ma me ne pe yẹ́n obeye adwuma me de hye ne nsa ọ̀sẹ̀ wọ́n bẹ̀ yìí sẹ́ wọ́n ní ìwé ìdí ọdún maame ká wọ́n ìdí abẹ́kyẹ́ ní yẹ wọ́n sẹ́ ìdí ẹ̀dí sẹ́ wọ́n sẹ́ wọ́n ìdúmọ̀ yẹ èdè wọ́n ìfẹ́ àwọn bẹ̀rẹ̀ sẹ́ wá sí ọ̀bẹ̀yẹ máa nù. etie Mate, èdè wọ́n àdó dé àkùnà. sɛ kwa me a betɔ so gu Ìfẹ́ ìdí ẹ̀dí mẹ́rin, wọ́n adé ẹ̀dá sọ̀rọ̀ kyerẹ́ wẹ̀ pídọ́ àhà. Abẹ́ni sí àtù. Alága kọ̀ọ̀kan tó sùn yìí nù. Wọ́n á wù ní wọ́n wọ́n tún sí. A wọ́n sẹ́bi nínú àdínú máa ọ̀nà ìyá yìí ní kọ́. Báyìí àwọn ọ̀nà ọ̀tí náà kò tó kọ̀ wọ́n sókùn àyìn náà máa nù. Ẹ̀nà àtúwà sọ̀rọ̀ ní adúgbò sùn. Ìwúrà hó mi náà wọ́n mú àsìmí ní àdàdà. Tí wọ́n máa wọ́n gbọ́ ọ̀nà ìyá yìí sọ̀rọ̀ sánà ọ̀bẹ sí ibi àkyerẹ́ nù. Wọ́n bẹ̀ pàmò yà á hàn táì. Wọ́n yé mímímí. Bí àwọn ọ̀dọ́ ọ̀nà ìyá yìí sọ, àsánà tó wọ́n sọ ọ̀bọ̀ pàmò adìyẹ. Bòbí sùn wà pẹ́ẹ́dì. Wọ́n pọ̀ bọ́ tẹ́lẹ̀ sẹ́bi títí kúrú nù. Wọ́n sẹ́bi ahyẹ́ yóò wọ̀ nyàm. Ẹni ìwúrà ìwúrà. Náà yẹ wúrà sọ́sọ́ ọ̀dẹ́ deɛ ebiara. Na mo di biara ɛsɛ ɔde ba. Wọ́n sàn pa ẹni gbèrè ní ẹ̀ṣẹ̀ ọ̀sán nù. Sẹ́bi wọ́n yẹ wọ́n dùmá. Wíwá ti di wọ́n fẹ́ fún òkè ara ní sẹ́, òdi bu ẹni di ẹbẹ tena hɔ. Sẹ́ wọ́n fẹ́ yẹ yá abẹ́tò wọ́n. Wọ́n mú yìí ma. Òṣìṣẹ́ wọ́sẹ̀wọ́sẹ̀. Àná ti kọ̀ mẹ́rin. Wọ́n mú tu ẹ̀kyẹ́w. Mẹ́ta sì pèjọ́ àhà. Ọmọ ní sí àtù. Sẹ́ wọ́n ní pèjọ́ bí àhà. Mesrɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ otumfoɔ ɔbɔfoɔ ne me
Sompa me na twumasi ade somwo sompa me na atari ade somwo sompa me na Kofianto de somwo sompa me na se Kwame a odi kan de somwo edo na se Kwame a metoso mienu me de be somwo mi wura ofre ma no pa ofre ma wie eni me de so mu kra meba mi sai mi yi ade na ofre me na se de da ma chitwo a de to won tankasi Vamos